ana court ahye me say wonum nkwadam wonum nkwadam yina ne say wafen pinu ene aduonu baako na ye July bosom ne da na etoso edumie no July 12 2021 e wo bia ne Genia Asante Achem no ofo Asante mantem ase yayi ana kwada bia wanya mfinhia be se dunsia omse kwada na kwa akobokro no ana omo chi akwada no yenim se bia nka wo mu baba betwa ne mpra bia na se bia nka wo mu ntwere bia be don hwere baako bi na nka won soro nko ne fie nanso amasa empanufo be sensia ena yire akwada a wanya be se mfinhia dunsia se wawi ade no ana omo bu no wo mo bu akwada no wiye no anso hwa ena omo wuru akwada no nyina wuro ne supporter nyina otumi sa akwada no hye sa twokoto ni bi ase sambo to ni bi na hye akwada no ena no so omo wuro ye ena se bi mpam chomo fanche wo mo de dua e de hye akwada ne to honom sa ba bia bia oye ne hu yi a efefiri honom aba ne to sa ne to kwan no ena omo de dua wo honom a se de na no omo gi o se de na no omo gi o wo mo wie no mpani toto empanifo mu ayi pa otimi so ma adwene ne nye wo mo san de fon esi akwada no so se aha wo abebo kro no se ya na ebe ye wuo ena o ma ye video na se video ni pie ya ene na mabonten sa ne adea na sansem we beto dwa se kukuro ena police fo na mu a o mo chi enipa baako nsia enipa nsia no o mo chi o mo no ye fra baako Francis Oben Amoako memfa Mr. ne man da because o pani toto sabre no anya mfinhia no be se dioson kono 79 years sabre de wotwam 80 afei akwasi mafo omno omta friend boat no anya 24 boache dankwa no so anya mfinhia be se diosianum o se bonsu 53 Prince ayi asedu 26 years and afei Oben mensa no so anya mfinhia no be se duasa enti court edu omo abomade akọ ne remand monkomra nti afie mu yayi ena court abomade enei wode sampanifo nyina ba begina mu wasemde bia na court boni ne den ene ana nana asantoa atakora wono ana cheso abomade a otena na dwamu se bia piampani ne ade nyina na se ono na edi asem no titimu a ne apututu yi sa ena nipa mienu de omini omutidi mu se abra na video no koso no mo video no mu de na so hwe mu no mo mi se omo de na bone no omo nhye da nka ho etina ba be kanipa ba se nan se na Francis Oben Amoako no pani toto asabre onya be mfinhye do wotwe no wona na edi mu tintin ban pa koto se onkwada mu afe baako omse nkom betimi de na tum bebre amana yeye na mom enam se wonya mfinhye do wotwe nti no won hwe ya no akwa akwo no kronse ni ahoden na mo fa no tum no no sungu bie na hwe de nka ho na fa ho ena omo amaka nso mekire obiti se bi akwasi mafo boat no wone Prince Asadu omo de yese omo koda mfinhye numnum se so omo de omo ho den kakra ena de otwato boache dankwa no omo se onko hye mbese mfinhye nsia wono se no omo se na onhye danka na mom se wantimi ansi enipa bese num ho kwan ne wanka se ntianti no koto se onkodam bosumi baako nsia no omo fansu anyansa empanifo a afeni yakwatwo omo nyansa se pani de pani toto pa eti wei ene amane ba sabre de aba betodwa pani onye mfinhye do wotwe wodi boni animu ama sabre de yeso onkonkohyem akwada ne de sabre meka sai aposifo si wogusu a woje ayarehwe omo se ne ho ye dan koma bi no se bibia beto kire bia na behwe na yetimi edi atiefo entoa yeda so agina abonefo semu na we de posini a osa atonsa posini o wo ye inspector mu a inspector Kennedy Mante